owo waje fans echen onyame asem opa sesi ayemfa nyame asem mesia se ne ye ka nyame asem na efu mada obi no obakokoti nyame asem no Odiyifo mo ye baguru fun no sa enti onyankopon so oni nipa edan enya oham nyankopon hu nimdiye bie ni asase we so nyankopon hu nimdiye eni asase we so nti na se nyame hu nimdiye ni asase we so dia so on so ha ne ho bebre nti woni iminu mienu anya ham sa nyankopon hu nimdiye ni asase we so yankwa mu mienu no wose entanka nkontompo ewudie krono ne awareseye ana wo safoti entanka do nipa no be di boni ni be wie ne ye be che no wose me do power me do class entanka ewudi nkontompo ene ewudi utie wose ye dai ewudi hwa onyame bo nipa no nipa nyina ba bia nanso enne nipa ko nipa twe ekohwe nipa kum no e dia ko pesika e dia ko petumidie nti wose ewudi ani awi krono fita pa ani awareseye krono ana awareseye hwe awareseye ne omu di femi no ampa bebere Odiyifo hwe awareseye no enne nipa bebere gubosomoso baburu kase ukobosomso a wasawade ampa safoti asi awareseye no dodo no faji o ma bosom bosomosom nti uko bosomso wasawade ewudi awi ana awareseye ana entanka nti ye di boni ni wia na fi ye kentam se enyanya na odi akakabensam safoti ana na patapasem pa patapasem ana oni petimi de emra